Other for Medasi dear Namidin the prophet Erica Pesepi. Medasa for your God's Revelation Ministry now. They were Ablekuma Agape William Streets from the Pentacle Junction, Ebamon, Imu Manante. William Street. We said yes, Miss Sambod AC electricity transformer home pay. Fast road Miss Labran, okay, we are so that I have flew so I said glasses. My patcho, I will care for us. I got tattoo in him, patcho, and I'm a cherry and then enumerate or some of that about 15 years. But more than said, baby, I 7-8 double pound. Shas sister 7:30 8 I'm a pound. When check, cra na out of our team, Quinvasti and a boy chidon, is yes. I'm a person, Omo, Wanamo, a bed pay and doye. Now, what pay and doye, or what day, no one more. Out of our team, I make us a mention as a Famamba. Ulumembi, and 2 concotra or 2 butter, I mean, cancer. What baby to me a papadine single room. Nanyuram hono asebo ene mo ye strong oso ene go na nam se papa ikotena hono nipa bi antimi nkosa akwaye nti ye bokuro se papa dem enso okwa ha obra se ya wonyama asa mo no ye wide animals no nti wo sidana apo bi anya ne poni nya me pesa me ka chese nipa ahantan e ma wondu ba bi awo nebo ahobra se betima mo wondu ba bi apeso wo Oluma yitra ho che ni mfi bebiri ne ba se etwa so ba kurum na okọ tukwan akọfa na busu aba eda osi kuru no mu no ohine wo kuru no kire se so watimi ene mo mo ye wild animal we atna dia ene wo sidan mono o mesin kotre no ka che ohine se me ne mo na ti nwiram ho na me wo doma mo so wo doma me se mi ja wo mo a enyi nti odomo bai e betina kuru no na me kan se nipa obey won so nyese dem po a dakoro na so baba mfa so ni hian se mfa hantan ne ntena odi odo ene abotira etna behu ni nimdi e odanitiri odo fo fa mo aba asem sebe ni american se ejebo ni matini se eya ye nunu akomfortatu amo a eya kom na di wo eya kom mfanti hian se osaba makosiata Asa police forty wanje bribe na mu yabon sawa because one time ni tuntum asaba ma ko sia tamchia na ebu mu asema na asem de se akrofu koye komtiwa mo omuni no mbeto wi no mbeto chamo no mbeto koke omse obi chon se aha yakwa ebinyeska o twitu fa dropping krofu zo de ko dropping sika de obetuaka omukoye koto obi ni ku na wei omuko bo search mwanya hwe tosi omso no hwe emana motoso so na munufu akatekese no akromfo na eba Isaiah 66 verse 11 akromfo ba kono to us sufu bi aka Isaiah 66 verse 11 se dufu unuma enhira wo we pe na akromfo no quotation bod kikim na ba na dwi eba na dwumpe Ghana force mi misa konfu se ede na nufu ye no fe ena mbisa konfu se masa eye de nufu ye ofase so fu me coin ye anye ska wiyo na mo nufu no susu nufu ni gina ho nufu na kroa nufu ni taste nufu ni fantastic so fu me sa hwe de tonto na wi tru de mema na amaye ma dwen se mo be ware e ma no nufu so na e mo odu akonfo na ye mo because omba no anye ska ni pa 5 chi ma me na ba kotoa chi ba kotoa ene suhun sawo na ba ko de akugu suhun sawo ba ko de akugu suhun sawo na miensa de akugu suhun sawo na nine de akugu suhun sawo ado ejiri no de akugu sali pa 5 ni na fa mami nunufu no akofo se ye ni masisi de gina ebe yi omo yi ni na we na papa ya kana no antum o si Mr. Julo Ilebo wana confuse se mo what my ilebo dia omo twitwi si so pipe omo kuma meni ni kunyina we ene ya money bofu atama se media bra wo de yenti video amani bofu de bai
ye bɔno tew sɛ be ya betimi akɔva de ekoso nkɔfo amanso ɛso na akatesie wanya mfie adonunum ya wɔyɛ fulani ɛba na esi ɛwɔ Gomoa Odwobi ya ɛwɔ mfimfini mantam Central Region na wɔn ankasa ni fulani fo mema bese num ɛna ɔmokɔ efi ɔmo yɛ armed robbers akwamukafo no adrobafo bi kura ɛkɔ a yɛse yɛkosi fulani fo ama wɔn sa wɔn maka na ntwie bi se ya na amanebɔ no ɛse kwa ɛna wɔn akɔkye wɔn bɔwura fie bi mu wɔn kɔɔyɛ no ma me nyamba opani da ko na me akasɛm no kura metan sɛm no metan me bu kura fu dodo opani mo akɔ abade bɔ gazem no nsoso Mejo so ebiora ensamani a no bi na mahya se a mo hwɛ no wɔ ye NGTV so no wo abonte so abetimi aba ye Facebook no so na NJ 102.9 FM Facebook no so no aba behwɛ bi ensamfo a furanifo no bi ediye ɛno o mankasa oba no ɛmɔ na ato mu nsɛm opani to aso ma yɛn meda se sanete ene se furanifo mako numuyi adwuma pɔten a wɔn yɛ no so wɔn de tuo ne asekan ɛna fa kɔ no bɔna ɛnrada ɛna wɔn ɛbɛbie mu ɛwɔ Gomoa Odwobi ɛwɔ Gomoa East mansini ketie mu mfimfini mantom na Gomoa Odwobi hɔ no wɔn kɔɔ yɛ na tɛ sɛ wɔn yɛ nkufu anini a wɔwɔ na mfie bebree wɔ mpɔtam hɔ no ne fie ɛna wɔn kɔɔ yɛ no wɔn kɔto ɔbaa yi ne ne ɛna wɔn ɛkyekyere papa yi eto ho no nsa ne nan nyina de gu n'akyi ɛna afei ɔmo nyina ayɛ sɛ ɔmo bɛfa ne yere ampa nso nipa num ne nyina ne ɔbaa no ɛda yɛ mako na sɛm no wo hwɛ a ɛyɛ asefem sɛm papa ɔmo wie yɛn so anka Arm R0bber de ɔmo bɛfie mu anka ɔmo hwehwɛ sɛ sika na ɔmo bɛnya nsagapade a na ɔmo afɔ nanso wɔ mu de ɔmo wie ya na Twitter car ɛna ɔmo de nam ɔmo approach mu JJ 2766-21 ɛna yɛ car wɔn de nam akɔnfoɔ no wɔn wie ne saa na wɔn tu car no ɛne awutu ahentia ɛhɔ nso wɔn wie na ntwe baako edu a wɔn de wɔn agu car no mu a wɔn edwa no na ɛkwan mu no ɛna fulanifoɔ no yɛ ama polisifoɔ betwa wɔn a me no kasa mo nyina fi edwane aka no ne nantwie no ɛwɔ hɔ a kamre de ni na de aba awutu breku district police commander nhwehwɛ mu egu so a ɛkɔ na nsɛm kuru ɛna ɛyɛ Arm R0bber etumi edin enti mo a mo hwɛ NGTV ne Facebook 102.9 FM so no car no amde kɔ no bɔ no ɛnde si hɔ no a kromofo nso boafu a mabobɔ car no hwehwɛ nyina van ɛna ɔmde kɔ ɔma wie nkɔfo na ntwie du ato ɔba baako ɛmɔna wɔnya 25 years na furanifo enum wɔn ho fi wɔn mo kankan ya wɔn nware ya ne anadwo ne wɔn ho pankan nyina da to ahye ɔba so ato mɔna nipa num akɔ wura nso sɛ asie akyekyere ne kura boduam wɔn di nkwasasɛm pa wɔn nyina enwuram na wɔn tie nti wɔn nyina ato wuram ya wɔkyerɛ mu apolisifoɔ enya kwan ɛnkyerɛ wɔn na ya abra yɛngye news ɛne fulanifoɔ ɛhene ya wɔ Gomoa Odwobi ɛtwetwe kɔmɔ ɛyɛ owura haskan garu imoro ɛtwetwe kɔmɔ no wɔkyerɛ sɛ wɔn akasa nso wɔtibi hwian pa mɔma yɛntie no ɔmo kyekyere me ɛna ɔmo kɔɛ no na ɔmo kɔhyɛ me yesu ɔmo no ɔmo bubu dan no na ɔmo bie so lɔke mi wanya ɔfrɛ obi ansana ɔmo nya ɔmo titi dem na ɔmo dwane yan ɔmo fa me ye ni nua baako ɛna ɔmo kɔ repu no abuhwo nti asɛm wo ye die ɛna ɛno anadwo nso na ɔmo san tɛni kɔ obi baabi foforɔ ɛna ɔmo san kɔ wiaɛ so lɔke hɔ no nyankopɔn ama ɔmo kwan ɛna yɛbɛkyiri kaa na ɛwɔ hɔ no ɛna ɔmo akyi kaa no sɛsia no ɔmo krɔmfo no ɔmo yɛ saa deɛ no ɔmo adwane but by all means yɛbɛnya ɔmo problem ya sisi ya face no omada na omu gang Arm R0bber na omu wia omu ba na omu arepu omu kɔ omu ye fulani fo omu nya obia enti me ye fulani ni me nkata me ye fantene a meka ebia me ya allegation akire fulani fo omu ye fulani fo enu enu ma because omu ba no fulani kata na omu ne meka enti we aye opani a wono so wo ye fulani fo nyina hene
ewo Gomoa ojobi eye owura garu imoro wakyese wonu ankasa wohunu ne nuanom fulanifo onimo mo enti fulanifo enum ende bedi sansem fon no ya yenya kwanche omo na inshallah ebisa kronfo ba ko sene ne hi kura ne se nufu no soso na branch oda wote se 1 etono so wote se 1 no down no mo kronfo hu si omo so omunya bibise enjoy enti bisra be ma na wo fa bibia ya very careful na kronfo ne apese mema na etwa se babo mu nyina no omo ba I attach TV da pacho share video subscribe na push video nya from obi ma men kire pese ne the month of yellow candle fanchiri twas na face bedroom you can put it to for the four corner and the center one me pacho declare wish na yakobon be confirm mo onyame shira no yakase makra bye bye